Yampanyimfo mu ko gina ho boss adua we 40 days. Ombe shase 1111. Nananom. Yeah. Akukwe modia. Yeah. Yase mi ba ye. Yeah. Ya do ko otumfo nim. Yeah. Otumfo de kontompo. Yeah. Eni namana ba. Yeah. Energy akonya se oje akonya na man. Yeah. Oje amankama. Yeah. Ya si am tiase. Yeah. Ya ni asante. Yeah. Ayonkofo na da yentam. Yeah. Ene yeduru kwanta ya pai. Yeah. Tinana akukwe. So otumfo se ni nsa hyase. Yeah. Na wanya de wo ya. Yeah. Nananom. Yeah. Mumfe na dwakete. Yeah. Some of them na nye yenso a. Mama na nimfra. Yeah. Omubu. Ngase so nka ne da bia. So ni ngase anka no a. Na nananom am kumfiri kakala na yetro na mudie. Yo just can be ashen bottom bia no. Odidi ama na efuru hye. Yeah. Yo so on pa man ye on person pa ye de. Yeah. Mo fa bisini ni awira ho anu nkoja nkrucha fa hye so. Yeah. Akoko ni nie. Ciao. Na bo somje. E da promise wa onko awo. Ciao. Wada njamjia tram. Kokukuru suno. Kokuru dia da mlemu. Wada kwasue. Adwe. Abine. Akuye. Wasiye. Wasame. Wasafie. Wasmutuma ba blem yo. Wasina de niyo. Wasina sema ba na ne bia ba biem. Anabo so mtwe. Wada nsa ana se kan ana ba ana tuo ana bo sei ana moja pa nyuni pa sei ana sutrasi sei sutrasi moja ngu wose tu ya sa ku moja tada akoni aya me ye wose tu na bra piku si ni pa mu me mu One they bring to tamazo na mafia. O ma Osumu tu pamuoso opam kotoku ajase jabia to bebi so amodin sabia brao o satu de body baku di o osomche e mama no ko bakwa for na bodomja kam fra waro no wose tu mi kawo mi so do bia ku no uyo bia nyano uyo bia fana wa bla bla for do ni ti for bia ba so menu de bia ni so bo ni awon santa ma de wa ho mi da me fomu wa awon bia si enti eni mi ni boko yesa jira ho bio asa bodua ene obi di kwati kwan me de amen kansuma aye kokudua ana opemso pese odan sampaman edan butuo nti se onum sio na so onum sio no die aduane na afri asasimu a na otimi trankwam a na nanom Afrika kala ne baaye Fache buru Mun sha omun so twetwe potonto ebi obuwu omun fa ma bonten me kan be no kodindra omun nyina be wu aja sante hene na me ka kire na mo aha omun ti asante ngana Ebusiafo yema mu nyina mo atena se ema mo akwa abasoro kokora ba nyansapo ye kasa mfonyini so nananom no obo ade adawroma se de da wotobo supa na afi o mamframa wo fa ye ho no enenso o maprapra kwan mu amaya eya asomdwe nkoa nanso ensem ahodo bi a edikan editie ena bre bi ya nyansapo ye te kohunu bi a ye pe wo mo anim de ne ene wo mu adi nkomo ena me ne Black Power sa hyiam ebra yene ne behia bia no odi nkomo ahodo a ewo hunhum hunam mu ma yenya ntiase enti gibre na nenso yene nkomo ma menka wo kakra mfa nko achi
sampa enkonwasɛm eba yewura santehene nim yewura santehene ka asɛm nyinaa wie afei eku a anko yam wo mo kyerɛ sɛ wo mo nte ase tabrim ye de kɔto asɛmdibia me kyerɛ court baako mienu miense num nan ya na ɛwɔ sɛ mpanimfo ahodoɔ bi a yewura dɔm ahene kora ka ho wo so wo mo ba man kyerɛkyerɛ mu ne nneɛma ahodoɔ bebree ɛkɔsoɔ na afei yehunu ade no napo masibre no antumi ankoso yɛde yɛte yɛ baabi yɛda sɔre yɛ nkrɔfokuo bi ahodoɔ na nanom atena nkonwa bi a menhyɛ da nkase wɔ mo ɛwɔ ntɔn bi a na ɔmo wɔ abusuakuo bi ɔmo firim nanso mpani sensɛmɔni nti ne ɛkyɛ din ɛnɛ black wɔ ha mene ne bɛdi nkɔmmɔ afa sansɛm a ɛgye ntere ha akɔyɛ duabɔ na edua no a wɔn bɔ no ɛne nsɛm ahodoɔ a wɔn ka no wɔn ka gu akyeame so meka akyeame a wa yɛ santene ba na wote din a na asɛm a maka yase no woni mo ne akorɔ black why deɛ wɔn na ne papa wɔn na nana wɔn na deɛ nyinaa yɛnkɔni nkɔdi mu nkɔmmɔ sikadwa tumi asante tumi busumuru tumi mede di asonaba Kofi Mensa Abrampa yɛfidie so yɛntan wo bia nanso panin se sɛ wotan wɔ kodu a woyi ne mirika black akwaba ohun yɛ deɛ ntia papa ɛnɛmba yɛ na so wo bɛhyɛ wo kyɛ agu so na nsɛm no yɛ wɔhyia yɛ nsɛm bi wɔ hɔ a wɔte kora na ayati sɛ de kɔtɔkɔ alusu match na wadu yɛ ne kora asɛ onum ato ba sɛ we meto yɛ de manum anto wote sɛ wo mabodua no onum ɛnro ana ankasa kora no na me mpe fried rice me we fried rice pa mani age rof ani akoko sɛ abo bi bewu opere o sort ase abo bi bewu a opere na wo de enne me hye date we nkom hye wo ya to ho amamo sɛ ampanyimfo mu kogina ho ball sɛ adua we 40 days be shas ye 1111 adadua 9 enne producer enne date ye say mo hwɛ tam enne date ne se me de adadua 9 ka ho a memfa ne se bosome kye se ne bosome ne na watwem ye nu pepe be shas ye 1111 black me na me ka kyerɛ to anu ewu ye modua sa o unim dua bo a enko ho ye mfa mfiri ba bia no mo bodua no me hunu dua no esem ese baabi a menim wo museum ma me pa fena amandedua bi ne si museum bi ne si museum no esa de hini no timi woro ho na sa abodwese ye fena amandedua panimfo na agina ho a wo mo kobene ne menim afade a na afi wo mpese wo mo fa biem eno de ye hunu omo nkasa ye mu no kasa no tie bi ahyase na ya nwona na ase na ye mo kasa mo kasa menim se mo kasa on se sampa fo na nkasa omunchi eye Abidjan omunchi frɛ Abidjan ɛko besi Abidjan on se Abidjan na ati sɛ asante efrafra ebono anwona nti ɛko si hɔ na omudwane ba betena sampa on se Abidjan ne sampa ne ebohye nti omufiri Abidjan mu ne betena sampa asɛm yote ye de na ohun ye ohunu sɛ wo mo ebo papa di me hu se o mabodua no me wura ho ma wo mo me wura ho ma wo mo pa inu ya nhwe bibi ti se asem kɔ ahemfie se santehene na tie se pinche bi kɔso wo sampa ɛna ɔto ne nsa frɛ wo mo ɛna ɔmo baa na santehene di asem no ɛna obuti a wo mo a ɛna santehene ayi mistake so de bia makase opese obodua afrɛ me black me pese obodua na me nkyerɛkyerɛ omu se de ebodua na won kotu kotin san ho so santehene ti ho onko ba bia o ɛna ado wasɛm free sampa ɛbaaye ɛna ɔfrɛ afanu no nyinaa ɛna ɔtena ase na ɔhwɛ wɔn dini ɛda akonwa no ho ɛna ɔde akonwa na ma wɔn nti duabɔ no firi ɔmo kyerɛ sɛ kyiame ani asɛm no ye sabi manusi so mena so wɔde ntoro ne di asɛm no na ɔde ntoro ne di asɛm no wafrɛ wo hwɛ edin a wofrɛ no otumfo no yɛn ne yesu nsum adwuma no enye otumfo na yɛnim o yɛfrɛ ne timifo okay menim ma me pani bi a ɔka sɛ otimfo otimi wunti de ɔpɛ na ɔyɛ wo o menua ɛha ho
Ah, sese. Oh, David. Mame ham o obi abodua ase mame ham ho. Bia we. And ukọ ahemfi a ahenkwafo na prapra manhia no. Ene modwafo no. Entimi ntu obi akora mo were wo ho. Oh. Ah, David. Entimi ntu obi amowere. Ahumwa bi am na ahemfi a omo ho fefefe omo ntakra bebe. Ayi omo timi bie omo Ataba mu. Na ma khonto de kokokoko. Ono kure ntimi ntu ntakra. Ah, no kura me ga kiro. edua na omabọ no. Entimi ntu abo no kura takra. Ah, Uye sunsun mu nipa. Se duru ba bi sei na obi am dodo na agidie se tumi nyina wo no na ahonhom nyina kura no hu no ombo omumu ase. Na se bi nipa no bi bekwa akogina ba bi abo omudin no. Wo de na ye wo. na me kuru se omunim de omo ye. De omo ye no. Asa abo be wu opre. Nti omo pese omo wu no omo opre. Omo mabodua. On say odwira ye di sande hin anim no. Me da me nda. Cause oluma be bre. Nti me da me dwene ho a ba no na me hwe video na me tie so mabodua na me da papa. Ba nko aprompo. Ne o me so. Me sa me mambe na koto bae. So fried so ja kese mienu. Am wi ni nyina. Ah, bo so gu so. Wi na bo coke tenten na kese ba ko. Se gu so na da ya. Digest. Omo twa akokọ. Akokọ no kra mfa. Yendra mani agi. Akokọ na mfa. Minim maba ha ma wa ye bisa bi pen. Maba ha ma wa ye bisa bi pen ama ma hu. De nka minim so wa bisa ho ne se o se akokọ nda ya. Na se no mo bo mo nse. Se won se wuni ma de na wo ya. Eji won se mo se akonfo mi kura timi twa amfa se pia. On di vida. Entu futuro mu yani o. Ade na amfa. Amfa. Ade dia. Ade. Amfa. Akokọ ka kira mo se dua na mo bo no. Me gitu mo anka se kura mo bewu. Nti munya de mo ye no. Nti oda ye no sa dan ye no butu ni nkem. Nti amfa. Ah. Na ya chia me kura ye mo ni de o manhia o. Na yewura. Na be mapanyi. Ah, na bosom be ni kura o. Bosom be ya. Minim mo bosom ko. Ah, se obosom ho. Ah, sampa bosom no. Na bosom o sampa. Bosom le hye hwan ase. Penifo sa na dwebo na tebre rebo akasa. So, enti e den na akobo santihini dua. Ama abenya no. Ah, minim sanka dua de nka nananom ne ya konfusam ne abosomsam ti ka ebebo na bosomfie. Dua ya se ombo eno nti na abo ya mfa nana. na abo no nye no kora na abo no ntimi mfa e wo nkrofo wo yanim. Bosom bia ni wo betima bo santihini di aka asemboni afa no wo betwa abo betimi afa. Na nka bosom krokra ntimi ne ntena wo man. Bosom no ye ntimi ne ntena wo santema mu ha. Se wo bobo santihini di aka asemboni atwa akokwa ma bosom atima dia tum. Bosom be ya. Bosom be no to betima di sa nkwa sesem no. E wo santema mu. Bobo santihini di isa wo boni ni aka asempa hira no. Ene be na se wo dome no atwa akokwa bosom bie no befa. Me na me ka kire wo. Bosom bie ni ho. Bosom be na bosom na de ofre. Bosom no da hwan no beto no. Ah, Omo se na nimfra. apo. Sa no omo kan no. Omo kan no se Na me si apo. abosom ni nku no. Wo man nku no Na a. secret ntimi ntu. Santihini se point ntimi ntu. Na nani abefura. Hwia kai. Apo. No mo ka se tia santima me di agora na. Ah. Kata che ja na we dia. Ah, obi atwa nantwe kura amfa na aponche ba. We ya akokọ. Aponche ba. Obi atwa nantwe mu a anye na aponche ba. Aponche virgin. Aponche we kura mo ne amama na otimi foro. Eti ufiri se ade omo ye ne pepepe ye mani enso ade bi na akoso ana se. Eni etre ni nton. Sort ase, eni etre ni nton. Santehini nanu masem ne didi asem o Supreme Court o. Opo wa hene o pentokwa pa yo setu. Eh. Me na me ka kire o. O setu de kumma hini twadura. Na wo se asem na nkwa amantu ko bondua. Na ka dua we kura nka nko bo no social media ye ya tra hunu ho. Dua we. We ye dua. Ah, ene nke ntwa kokompo. Kafo ano kan sa ne ko. Ukotwa akokọ aba social media me so abasantin akọ na mfa no wo se fa ya o me kire me
me here konfu kro betima ba bagina fidie so aka kyerem say edua no mo bo ne sampa na akokɔ ne fai ah yante ya no nkrofo bi ko bo dua o film say omo bo dua ma keke sapon me kan say na kyerɛ o me ka kyerɛ say dua na nya adwuma be si de ho na dua na tima kye no entimi ti obi a ye modua ma obi so ti ase ye modua ma obi na nya santen na frɛ o sɛ fo asɛm brɛ o na ado asɛm bae ento ade na asɛm ba na so wakana sɛ tie ra ase atia ontu ko bodua ah me si 40 days wo de mpanyifo no ko bodua no wo be hu sɛ wo be hya ase ba kokɔ wo do to obehu wo mu nyina be wu agya santen ne wo de wo pa mo nhyɛ wo mo nso twetwe mo potonto e bi obu wu mo mfa ma bonten be ka mo be no ko de ndra wo mu nyina be wu agya santen ne na me ka kyerɛ wo ah yeni nkomo wa asɛm wo mo kan ye na me de beto mu obo no sɛ nananom esampa nananom a aba omabakɔ abosom enkum kyeame na omankunu ade kye omanani mfra na ɛhɔ no mante asia ko kasa chie ba men ka asɛm kyerɛ wo sɛ ogye obosom di na o ma na adwuma a ɛyɛ adwuma ba ko pɛ fama no na ensi na nipa nyina hunu sɛ adwuma de ma abosom ne na asi ne yɛmfa hyehyɛ adum ne adan sɛ okokunu no wantimi ankunu a wantimi ankunu a omfra nani na kumpo wantimi ankunu ani fra sɛ bɛyɛ ayi sign ɛbɛm yɛhu sɛ ampa omudua na bɛ atwe kai mese mo de mo yɛmfa mmoa ne bi mmoa no mo manhye ne bi nyina hɔ mo sɛ aboa we na ni timi wɔta kora no wantimi ansɔre kora na yɛnsere yɛ asma wo kan dia wama dua na sa ayem sɛ handkerchief toilet roll na handkerchief obi didi on fan kyɛm handkerchief mo do sin toilet roll the toilet roll na dua na ayɛ na mfra ma sa hɔ ase tie afie chi buro dua no ewia no ato atwere baabi akai we dua we ya ba bomu afi ha na ebu ye ka no kura kyerɛ wo ye ka no kura na akyerɛ wo edua we nya dua obi abɔ ne kɔbene ade ko gyan bi agugu omu ko nkuntunkuni abegyina bia se atɔ snap no wo se eti o element ni pa bia se o wo wabɔ tie wo wahye ho akɔmfo dada wo no obi a wo no ɛhyɛ t-shirt ikoko na hwɛ ko nyam da tutu ko mu si ya so me ne de se dua no so a wo hyɛ ho akɔmfo ɛno so your point masa enti o mo anka so makra wuo dada ɛso mbo ma so mo akɔmfo na sɛ o mo sa busum ya makɔ kan tɔkwa busum no kra ma ne sa so busum na mo ne ko bo dua no wa ma ne sa so enti na kokɔ na amfa no wo se mama entɔkwa mo de mami mi ndimi nko o Jeze busum na ntu omo fo na asese omo nte busum ne kaza no kra ba la ka jo na omo nte busum anko medwa mo jagu fam ana baabi omo tutu akokɔ no omo aso omo tutu ne kon ho ansa omo do omo tra so mbewe ni o men ni no black minia asam na yesiri oh ayesiri ya se we de de etia ne alaji gruza verse ne se kan wu kan nya kontomle we kontomle case oh we obi aboni dua oh jai emo na omo title entimi nko bia oh jai ebo wanse na wonhu na u ba wi aso gampa da kuma boada enye ko fi adu man kwa na gampa da timi fere nani a gampa da ba ko kura wongu we gampa da no mato no david ye ka asam no sere ye ka sere ade a omo ye beton tenten fidie so onim so omo ye live kra etwa ye ma obia sabre no minim obia mo ye pani bia wanko ho bia nso na wo hwe asem yi obu ho otimi kasa me ma ho na nso me honhom ta wachi enyem pani me de metimi aka se enyem panimfu a wo sampa ahemfie nyina na ba ho wo mo aka nso kasa che de metimi aka se ntokwa funu wana refi akeka so ti ase na onu se bia no kro mo bo no me hwehwe wo mo me hu ne sa na ukuro bosomo no so wanti twi ni nya ne kasa o enti o se o du ukuro bosomo ukuro kasa edi bodu ya na ma bosomo no eti de o kan o ja asante de na ri bodu ya yo na asante kasa na kan ase no de se obi aka bi o so no obi na de ade a enye no ukwa kan bia ye de ade a enye wo de ye de ede ne o betro ma me no papa buji aso na yo chi wa de enti o se sante hina nu masam kra wo mpe ba na kasa de o de bibi me si bia we ya o maboy eti se wa de toilet roll apepa o to no ahura to baabi na nsu aboro na atete enko ba bia eti de na wo ya fa edua no menya hwe ma sere sa sere enko
Ya ba papa dua no. Okay. O dia o mo pa o mo so mo me dua se o ma bo mo dua na me dua ne nye. Enti o mo me dua. O mo ni kan kumi ya so na makokum papa. O ka se da bia me ka kire o se duru dia dia me me tu beto amasante ne. O mo me dua. Me ba hin kan kro mo dua ntimi nyane na me. Ah, ye ka ne ase touch. Kada je ya boy ho. Nam. Ah. Na yempo ne ani adin se ne papa. Osono ba. Bedi no papa tape. Waswa wa kuru aba. Wo be boni fe yi ase a. Eh. Na mo aha mo ntia santen kana. Denchira fo ntimi yen o. Denchira. Antimi yen. Ah, asem yi medikan akase ya keka furuni akeka ma adampan. Dwama hene sa wo. Mbaba. Ah. Mbaba de udi na je obedi nanim o. Don't dim baba ji a. Obedi nanim. So, on say ono boy yo no so wadwen wo fo ma no agya wo life ama o. Go say asem yi say si wahinta. Na me masam ne say wo mu bodua no no onyina ho. One de wo mu opagya ne nsai. Na me de me kiase de say ubodua no. Say ba ko am say friend samabro ya na asem kan. Samodua samabro mpo ne samabro be ma bia ni ho. Aso no oba nvi. Aha. Na ubodua no gyina ho. Aha, no. Enti ubodua mu obi. Sane nananom na egbo ama. Wo nananom ubodua ama o. Na nananom na ba manhia. Oba wa nkasa. Enyo na be gi mic kasa e. Enti se ne do ubodua nyo na se bo. Nko se wo na abo. Ah, mi ti bia no be ku mo. Nanka nananom age so wiel. Sa se na me ko manhia se na akoto me. Na wiel no so mo kan bi wo mu. Ah, na se wiel na me kasa mo nkasa kura bia na nyo mo. Me si 40 days. Do ni ka be ko 40 days. Wo do te ya be wu. Eno ye de no ofira kwabere na wasa bobo time. An ye me nyam ponti. Omo no mo ho no de 40 days na ba akon. E man so wo. Na omo mo nsem no kura de. On ye omo mo nsem se ya de wu se ya. Se de na akon ko bo tabala. Ye modua we, dua fun se no abo. Ah, David. Ana akora bodua we. Me pese wo kan bi kire me. Wa kan ni dua fun asre amenura. Wo so soma akora me yakoto fried rice bre o. Ye di ade ye yiye a wo se anya adwuma da nche ye di ade pa na honhum black honhunu ye ntia wasere free nu na adwo na ye ba ye nyina wo da ye me pese ma wiase nyina ate ase ne se santehene ye mu ni dua wonye mistake da ne bisu nsi da bosum di asemo enna santehene tumi ekura no mo ma bosum na mo di abodua no ontimi ma santehene nim so oni ni besi nkonwa mpo eno no so mo di hye omutirim omo na omo so mani abere na osem ehwa yom dia so omo na na obedi akonwa no so ai kire hwan o so ai kire hwan na o so ai kire no a onto obedi akonwa no se obetima so ya santehene na be so ya kire no se de akonwa no kuna ma na santehene se wontimi wo ya niamo ho no so wontimi ne wonsom a wo ye de wontimi ne wonsom opamo eno ano no enti je na obetimi aye asase ne ahohum ne nyina ya ne dia e na wate kakra ma se je na ho moa o enti hwan na betima bo ndua wo santehene ah no mo kra ma no enfomfom santehene na tete bo ka se wo pa fa me ko busum bia ho fa me ko twa na nhwie biara ade ne nya wo dia hwe me kai Ghana for so mura fia santehene be dia konwa 99 2000 no ka se ina nanom ye mfomso bi ne wo fa mo ye mfomso bi ma konwa ne bi kodi be bia konwa bi da bia ne wo fa mo ye mfomso bo de betu ba bia da na 25 years ni so ta ase etu de betu ba bia da ono na odi bi ode ba hwe osetu wo mo a wabu wo ma je wo ma de ku wo mo no enne na osa ba ene no wa na dwen se sa kono mfa ma bi mu na ni first ya kasabre sampa jeda mu asema wo kan da no na me wa ahemfie o kan asem bi sa se me se tuma ba be kome ko awie dada me se o kan asem bi sa santehene osetu opo hene a ni tirimu odin o sentima be mpa asomdwe se ni first no a ana wo se beto because waye bibia awie enti na omo a obo omo je mo japade no na omo mba bi atena wo waje awie on se amomo mlamusu nti ya o kasa bi ase asantenkai asantenkai ne se wono ko wie no waje japade won kai so wono wakon de odie no de ama wo enya oya so na santehene na ne bonsa ho na twa wani hwe watikro timiku me na me ka kire wo wasana ho wa bonsa ho se na watwa wani ono twa na ni a wo so watwa wani wani akoto anim di adwen na ba otirima wo twa wani enti ho na wo se ekun ni esi o adwenboni aba atirim na se man tutu enti ne so wo se ya ne esuro no aha yo
So ti ase. On so mo onwum bi o say ya na esuru no. Ekwanmufuo na mo yere nkwasiafo ya. Ekwanmufuo na mo ye den. Any first na nka omo mbo odua yi. Mo ye kwanmufuo. Omo ye kwanmufuo. Enka ye do muti aya de kura. Ukonya kukodura fansa bo santini dua. Akokɔ saka ho. Akɔfa aponche ba. Ana ya akokɔ. Akokɔ ne aponche ba. Omo emienu. Ai, omo de akokɔ ba, omo de aponche ba. Akokɔ no kura no anyini sha aponche no. Awe de nja akokɔ anya sha. Me nada. Wa hwe video ni biara. Na hwe aponche so wo sun. Aponche de ko su bebe. Aponche wa asro de sera wanyini gu. Okay, aponche de opa aponche de bokobo santini dua. Pa aponche a wa kondo, a otu bebe. Aponche verde. Apo. Uzafo, Nyansapo TV sunie. No kwa ne se oba comment section ho a. Fa wo so adwen kire beto ho. Fa wo so adwen kire beto ho. Ena yensem na yese kutu se bam. Black. De to so ne no. Osa duane mu no, ose se nananom wo ho. Na se adeche na se nsuo mpo na achia me be fa no mo a na so ma ntumi yankono anyina so na be mu asem no mu kan nananom nsamahofo nananom abosom ye kakani a wo se torch na bosom no kura wo di bodua ne ho ade a something ni dia police ni so nche no ho na se we court kura ntimi ani ama na bosom no be di medi ama wa se mi a wo kan nyina wo beti hwe so mo frame a anka de meka kire omo se duwe mamommo na emmomu no se akonwa no kura na firi mabusuam akoto abusua foforo ma munyina mo nka mmom dabi no enkiri maso betimadi enti menka se afiri wo fa akoba bi fanti time wa na wo efensen wo ho no obi bodua ebedi wo ho no obi amodua wo ba afiri wo akodi abusua foforo mu de wo se wo bodua so ti ase ye wo ne ma bi wo ho akache duabo na ankasa no minnim de omo hye omo so omo nkobodua a omo befa hu awu so enti kamedian kana me pene se omo won krofo bi omo se bema bi ani ho omo na adi aduro komo nkonkoto santehina duro kenya duabo kokko suma duro ne mra manhia ne yenhwe eduane mpo anjima amona aduro eduane mpo anya adjuma na aduro to se no no mra nkamfa nim emfa nim guase mra wo mo because okwa ye wade ekode anyi ya wote ba bi Baba bodua o social media. Say santini mu a. Na se duane sha se ekumu a. Maba ma santini wa na. Eduane so be sha se ekumu mo. Wo dia me se wo mo pom fa nko ba biara. Eduane be sha se ekumu mo. Wo do mo fa nsa ma bi enso nka. Mentai obi wo sampa. Eduane aba ne ye kirim. So ati ase se wo be kwa kodane ama ekumu ma. Me. Bosum na wasum masuma ne so mra santini wo no bosum na di kan ka kire se kon ontime nku. Ase ne wonya ya okokun bi se. Enti onu na obeku omo. Bosum na nkasa mfere ne beku omo. Onu om de na bodua. Me se 40 days wo de se nyati Ghana ha obeti. Ade omo ya ade achi so se ewura nso anum nsuo. Me se me hwe video no sa na me ka. On se ye woni ma bi wo ho a se omo ni mi se omo ba ya de ehunahuna santehine o. Na ye ehunahuna ye. Dabi. Edu obiri bie. Ye ya nkasa kura no. Abosum no kura wo santehine yem dadaw. Omo wo ne yem. Omo wo ne yem dada. Bosum no mo de bodua no. Ya mene bo dada. Na bosum no mpo na wo de ni bodua no wo som asante.
no ayi akwanso nsene ne wura bosom na esuma asante na bosom dey no dey bodua no and it says sensie ba sampa omunu betu afiri wara sante hini siesie sampa ombetu afiri ho ombetena and dey beku wan omwa ye woni me bi wo ha me so mpeso bodua ko so komo frɛ me black ye tate say wo dey dua dey wo ye expert kire ye pese ye bo papa dua kema kire mfo wetu so number 2 fo se ba bia wo dey kore hotro nti me se me am ka mo ne sen me nka me mo ne sen we kura na ka de obeka say ye wura wada woroma ye serew akonwa no ye nyina ye busua baako na emum se free abusuam akodi abusua foforo mu a ye nyina ye ka abom na emum hyehye ma ye efiri a enko ha ye nyina ya yasom kurom ho nti ye nyina ya beye kurom ho fo ba fe kwa enye duabo enye didi atem so mo say sam modu adi akonwa no 10 years ni o so ai kire hwan yen kwa dwindwin mu so mo odi so odi 10 years anniversary asede so we fra akonwa 10 years enti o so ai kire hwan obi a oti akonwa so dada de e de na ba manhia wo be pa de oba be som na hunso aya wo som hunso aya wo som o e na omo no so omo no so omo som regional half the chief say omo de no ewo bono house of chief bono regional so ba regional na be ba santimem ba regional e na opa obetima atena ho asoma asante no committee ni wo ho eno de entiamra so enti anema bi wo ho na so se ankwa amount ukobodua enti se koma wa nka bobodua me aya mete se niema ahodo bi se isisi ewa abusua bi mu ne ade na so se we de wo mukọ akire do eduabo no on se ketachi on se abusum di asem ena asante hene so wadifo a nananom be me na hu se wadifo so hwe ebisi antoa konwa abusuafo de ne ba ya sante hene je ne tumu yi na bi kasa wa akire se ye wura wa ye se wasimu nya na mane nkotena konwa no se wa ye mfom so konwa no bekunu owu ara okọ so tiazie eti ye wura no nsoro wuo na mu no kurenti wo gidie se bibi ko enko ya konwa no bekunu enti wu na akọ ka kire konwa se ana akọ kire bosum so nkokum o setu no setu ekunu baya ma flafran to ekura ba be kra akukun wo mu ne se dua we die enye adwuma ha enye mi na emu ya ma ha nkasa obia o tisunsun se ma tibia se dua ni mu ha asam ne ba se enye nne ubedi ntwo wo manhia no enye nne are ne manhia na wanyina modua na afi na be bodua se bi so afi no makodwene ho ehu ne se bia na busa ho se omukọ ye no mo de asem ne koto oboso nanim se ye ko manhia ye ko ye ba ya bedi fo se ye ko bodua ku sante hene o ma ye sa ne ma we nyina bosum be nom de bodua oka omo tina nanu mu nze ma mo bosum bi enti na ma mi bisa se sampa bosum wo o sampa bosum bo so o ma wi awa ne bosum na me e nwa se ahimfie ye modua wo fom ye modua wo fom David ahimfie ye modua wo fom se untimi nsore na nkotwa abo mu asase se wo bodua dua bi o mo bo na se wo bo ni din wo se wo de de bi si museum amande dua se ase no mbo no na mche se wo se omunya ginaye wo ahimfie ho ahimfie bia se wo ginaye chirimu on se ahimfie bia no ye wo enkonwa dan a ye kwa nkonwa no so kwa ya amamere enti na wo se nkonwa dam ena omu kokwa sa amamere no na nya abontin pre se dua se na okotwa ye dua ne ye mo ni pete mana bia wo nipa kese se ya wo bo dua ne ye mo dua kese se wo fi se wo abosom dia ye bo dua no wo bosom no so ena ka we no kura no ka wontimi mo ne bosom dam no wo se okobɔ ne nsuom ena kuro bia ne ye wo gina ye wo kuro nim se mfa so man ni nyina na ya ho na wo se okokwa ya ade no na nye se okokobɔ ne dua na se kotwa moja gu fom so kotwa moja gu fom de se wo de ma asase ana de ma wi motumfo black unim sunsum nsem fa afutu kokobɔ ensem be yese sima baako ana sima fama wo mu kokoye saade dia minua kakra metimi na mama papa mo kokoye saade we ni se min ka se me yesante ni nti ene sampa nyina dana santefo
ba dua no mkobo ye ne kwa so no enye ne kwa so no enye santehene na frɛ o mo so mo mfo ma hyɛ mo bla o mo na mo de mo ahyɛ mo bae ɛna ma menkyerɛ o santehene tumi odidi ahyɛm sɛ wode wasɛm firi wo fie de brɛ santehene a sɛ santehene bɛtenam sɛ ɔntenam wo bae na no yama wabodua ɛwɔ ahemfie hɔ aba no na wapagya wo nsa sɛ asɛm na wode aba no de bɛkɔ bia wo gitum me abotre ba se wo bi na asɛm aba aba manhia se menam de ba ya be mama bodua me bɔ ne sɛ obɛka ntam ntam ka bɛka ntam sɛ de Asɛm bɛkɔ bia gitum sɛ kɔ yie mami a wode wasɛm kɔkɔɔto a wo fie nyansani bia ni hɔ wo fie wode wasɛm kɔkɔɔto a nyansani bia ni wo fie nipa titiri bia ni wo fie ɛna ade asɛm na kɔma mmara sɛ wo na yɛ nyansafo wo na esua mmara no a wo nim mmara no nti wo hwɛ mmara no ma de mmara no de bɛto no sɛ bɛkɔ ama wo sɛ nkɔ ma wo de mmara no kan na ɔde ato saa so na ade ba ahemfie a nti saa nsɛm no a ɛwɔ manhyia no no mu na ɔmo sɔ ne so de bi kɔ court nti manhyia nkasa no wode wasɛm wura fi kɛsie ni mu a wo ankasa wapagya wo nsa ama bo nsam dada nyansani bia ne wo fie nipa titiri bia ne wo busuam de bɛkɔ bia wo pɛ na do asɛm abrɛ santen ɔne nim nyansa ɔne na adwene mabɔ bew ɔne betima ka ba bi asɛm no da ɔka wie wa wie sɛne saa na m sɛ sampa de yɛ ɛnna me kyerɛ wo saa ɛne na afɛ dia ɛnti na me ka kyerɛ wo sɛ dua ne bɛku wɔ mu no sɛ nneɛma bi wɔ hɔ mo nte aseɛ nneɛma bi wɔ hɔ a wo nte aseɛ o hwɛ ayɛ adwuma yɛ sɛ me twam wɔ wo fie na me ka kyerɛ wo sɛ amahu gold wɔ wo fie enti fa sika brɛ na me ntuma wo na sɛ mo de sika ne ba na ma ntuma wo sɛ otimi kyimi gyi me gyi sika firi me hɔ na mmom sɛ wo de wasɛm firi wo fie de brɛ me sɛ wo gold me nkotuma me nkɔ hwehwɛ na me kɔ hwehwɛ na ma hu wo ntimi nkyimi wo so enti wo bɛhyia a ɛni tena akɔ kɔɔto a yɛbusa sɛ yɛwɔ bible yɛwɔ koran yɛwɔ bodua deɛ he na wode bɛka ntam sɛ asɛm no nokoro bi a wɔmbia na wobɛka nti wankasa wode ka bɔ hu dua dada so saa na manhyia teɛ wobɛ manhyia a yɛhɔ de yɛnyusu bible wɔ hɔ na mmom no wobɛka ntam sɛ asɛm no a yɛba bɛka no wo na ade wasɛm aba ɛkɔma wa fine ankɔ ama wa fine wo ni asɛm bi aka ebi asi o na senya me katache minim dia meka o esi de ma meka ne sɛ na me wura fie nkonwa koro na akɔakɔdi nipa ɛnan ɛmɛma nan obiara se akonwa ne yɛ ne dia ɛna ɔba ahema na ɔba pani ɔwɔ fie hɔ nso se akonwa ne yɛ ne dia na emmom ɔbɔ owura baako din sɛ ɔno na yɛ ne mogya nso owura no yi ne man ti onim ne baabi a eti ɔhene ani mpanimfo fra asɛm no ɔhema de sɛ wanka ntam ne bi ɔba pani ana santehene bi saa no sɛ mema wo nka ana ɔso ɔbɛka na me gyina hɔ ana ɔka ntam no eti saa na asɛm bi akɔ a eti ɛtadete na wonim sɛ santehene anaasɛ asante empire no menim empire bi o munim nyansa sɛ san nkrɔfoɔ no asante empire me na meka kyerɛ wo abrɔfo mpo nim nyansa saa wonim sɛ mmerɛ a ɔmo hyehyɛ asante no ewie yɛ no asɛm bi a bɛba manhyia biara no na ɔmo atwerɛ ho letter tete no ne yɛabɔ date atwerɛ ho letter ɛde ato ɛhɔ baabi ɛti sɛ dabi wokɔda ne wo kurom abakɔ asɛm a wobɛba no ne da hɔ wobɛba no ne da hɔ ɛti na asɛm biara tumi ba a na santehene akɔ akɔhwɛ saa nkrataa no wonim sɛ dɔmahene kikikiki a wɔyɛ nyinaa hyɛ wowɔ fam asɔe akyerɛ santehene o wowɔ fam asɔe akyerɛ santehene nti sɛ wowo si wo nsuaeɛ a obi mfa wo ho wadi ka akɔmete wo ho dada nti na santehene ka sɛ wokora wohyɛ m'ase wowɔ fa bɛsɔe akyerɛ me da ɔnhia wo hɔ so nti nyɛ santehene na bɛkɔ akɔfrɛ obi sɛ fo asɛm brɛ wo dabi wo mmom na ade wasɛm bɛkɔ sɛ nyansani bia ne wabusuam nipa titiri bia ni hɔ nti ɔhene nkama wo nanim nyansa anim nyansa nti sɛ wɔtena se na wɔhwɛ mmerɛ aba me ne nananom ka asɛm no ɛho nkrataa no kɔhwɛ din a ɛtoatoa so ɔmadi akonnwa no a na wɔhwɛ na nnɛ yi no saa nkonnwa no ɔmu di ne din ne bi ni saa krataa ni mu a ɔmfa akonnwa ne ma wo ɔmfa ma wo ɛnyɛ ade sɛ ɔde bɛma wo nti nkɔnkɔ bɔdua a wonim so ati aseɛ boyɛ eduabɔ oh ɛyɛ ɛma hɔ amu ɛyɛ ma obi ɔka no korɛ na sɛ me bi asɛm me di bi mai ɛnam kyɛ sɛ eduabɔ yɛ ma obi ɔka no korɛ ade dia sɛ wodi bim dia na wabɔ dua no
Say ade we ya media na so be chinchin me nsa ade a na me ya me giri say media me bo odua me nyawo na abona me metimi akoda na agu so say me di bi nko ade ade na media nko ade ntimi na ngum so enye obi abodua matepen so obi abodua onia ne odi bi den so de ono no di fo no koda ne no chiremwe de tie ne say me puma ya yira me fitin ya ne mabodua say na namwe mada woromo ebi asesere kudi awu atane atamfra matia pinche me nipa wafa me puma mu nkunu enye me na wo ne keke o sa nipa wafa me puma mu nkunu me so makwa kwa wia obi ade da de be dika di medie na me wia dada na ansa enti se ansa ne abedi di abon enti edika abom ye beku me dada akora na me puma no da ho ne empɛ ma me Christ me enti na me se kedi o se kwa mo frɛ me no kwa mo ginkyere mu wo me ho ade se tete ne kafe so beti ya aha sika yira okwo chemu a wa wia de da ya se ade ayira o e de se sika yira juwa wa fa sika da bi e be chew e chew so wa be di ka chew so ye kwa hwa chire bi black mi ma de ayira emprempre na ma de ayira ma bisa obi ase ni ho na mse ni mebodua ti mi bodua se de ofa ma de me na makot bia makoto makokɔ ana makotom kosua bodua e de frɛ na nanom abosomfo so mu nkoku nipa koro e ma me omo bekɔ akɔhwɛ sɛ mi ade da ansa sɛsɛ hwɛ aka se dia da da na me bɔ ati me bɔ nene enti no be kyerem sɛ na me ka wia nkrofo ade ne mo madie we ya die akama koma me srɛ mo konfa obodua asa galam se ni bi brɛ me sɛ ne pumping machine ne me bi ayira enti oba be kuni pakoro na me tete bla wo ye galam se di sei o se be 10 years na me se bra wo be wu wa nkasa wo ye kromfo dada galam se fo mo wia wo wi obi ara se na ma wia de da wo na me jai galam se ye modua na scammer ni bi ba me ho e be ye adwuma e na aja wo kobu obi ni wanya sika e na ade akobi boutique e na kromfo akobu boutique no ayi mi na ma kwasi mi kobodua menchi wo manam se wo aboda mo la usika ko bi boutique no dia wo chi asen ko be wo na me ye woni me bi wo wa wo sika ma ko bodua hwe black dia boy dia wa o ya mu obi ana de ayira opesu obodua bia wagya yo odua de oni mbo be ku hu ti na banyifo so hwe betu kotia san wo ye edua de oni mbo wa ye bi pen ete se ayi samija mfe ne ayi wadanfu afia hwa Trustini ba ne bosia for ale ho so mai de onze ayi samija mfe wono ntra wotwa to amanfo so no sabra no mu opposition ade NPP nya yakoro so omaye ena afia hwa shine ganzo ko twanto no bia to no so se ayi onko legon school mu onko hwe na yere nkɔ hɔ nkɔ hwe wototo ka asema nkura na saa rezo wo mpara wa wode no court na se court wo so do won kɔ bobodua o kɔ no so sabjam fi be kɔ bobodua o court we da grada aye fensen afia so anto no bo o kɔ bem na bodua sa asem na wode ba ro so se do kra no beka ope babura na ope gura na ope fensen ope kosua pa na podua na se on se politics o mo be on friend propaganda so what ya share enkontompo ane no korese enti politics ni bia no betumi obi akokot enti na Ghana mo ntimi obi diska o ban mo ntimi fa nkokot no o da bi who politicians so abodua na mo bo ya na chema ntimi ebo obi no na so boy ono so o boy benyawo so abo no so o moy ba no so hini na one chema ntimi nya ke so nso awuo am say na so mo kwa nya ma mo koda ne dua no mo kwa na nya ma ka kire o mo se nya ma ka kire o mo se edua nya da me na apai nti o mo konkodi asem ne hu do odi fo ne hu de be chinde dua enti mi mai ebeba on se sa na sampa de nso ye yo se ayi samodua oba ahimfie no o ye man mai ko de nsi ansa o kan tamansa se enu nti na medika ka kire wo se ahimfie wo do wasem ba ye be mo wakantam se de asem no be kwa ama obi a wogitumo eti wote ase ye enti wogitum se wontimi akwasem ko ye mfre wo na mi bo okay dan momu a oba ahimfie de na meni ho na nso ye de ya wote ho asem panimfo mbodua o mama ho embenifo no menye so tomba bi pa bo wo makasa bodua hwe ye asempa esere so ye be sere mpanyimfo no edua wei omunye fast nkoda ne no kura me ka kire wo me dua papa dia kibet mada nakase ka dua we be kunye papa nka metena ka me nane ana me wo dia try hwe se ya mpase papa afom mi wura afom dia we medane ne simple kra nso dia ponche ba ne bia na akoko me
On sa asase na nkasa a wotes na honya Asante region. Okay. Asante region. Asante region. Enti Asante region emu nipa nyina akora ye ne dia. Emu abosom ye ne dia. Emu bibia ye awurade ya o. 5.9 million. Ni nyina ye ne dia. Ni nyina ye ne dia. Enti wu na obeyi Asante na firi ho. Ana che ke dia fafa nka bofo ne di ka fa che dia first. Ono te ponu abeto no. Wo ba be fare na ko. Ah, e dia wo firi baabi o. Ye fa nka abeto. Wo firi baabi, wo ba ni aye mmara no o. E na ado ho beba ta bi o. Enti omo mo bo odua no. Omo busuani bɛn na Asante hene so a kyerɛ ne da. Omo konwa bɛn na Asante hene akonwa na so a kyerɛ omo da. Ba mo de na so a kyerɛ Asante da. Enti e de akora wo hyɛ na se. Bia wo ne master. Enti no de omo ye mi hu ne sɛ omo ampana ne. Man ye huntutu. Dabi omo anyi ntutu ye. Asa asɛm ya. Ɛna omo de kɔ boy so omo ya anim guase ya aba. Enti se omo nye de. Omo nane dua wi no ma so me de akyɛ omo nane. Na mo an no ma dua wi da hɔ a 40 days omo abɛhwɛ ase awu. Wo de mo yɛmfa nsa ba bi nso nka. Omo nane na sumdie. Oh, a china from Dania problem bi ni ho. Ne chinetwe no ma na ne dia 40 days. Wo de memo 1 week. So video fe na betom. Ye memo 1 week. Omo fa na ne duane mfiri ho. Mi de mi pomu yie. Inside 40 days mpanyifo no mo abekọ 11 cha. Enti abusuafo wo comment section ho ananse waba ye fidie ni so. Me subscribers a ye wo mo ye dim se anya mu nyina e na mo ya Asantefo. Ebi fira mo no ne ebi kura ya abrofo no ma subscribe. Ni nyina so mo pa mamre ni abakosem na atie. Mo amonya Asantefo a ye wie program ya mo fire di atem nyina ye chia mo nyina. Ye sere mo a mo mfa we bi ma sampa fo ma ye. Se omo nane 1 week meboa. Omo nane mfiri ho. Di say nka ye 1 month and 2 weeks. Ti wache 1 week. Ti aka 1 month 1 week. Omo ya so de dia ombekọ. Because mo na mo de masem baaye. Na mo ankasa mabobɔ dua se ba bi asɛm ne bɛkɔ akoto bia no mo gitum na wo gidi so mbeda ne edua no abufo ni ade a mo de bɔ yi yɛmfa abufo mo dua wo sa wo de abufo bɔ dua ko na bekum on sɛ de no wo yi kokɔ fra no o fra kɔbene no o kyerɛkyerɛ nsɛm bi mu ansa na de ɔde kasa bi bɔ yɛ no aha ɔmo de na ɔmo kra no o sɛ dua no yɛ kase kom bebre o benya amane mo se mo ni Asante to nkwanta amapai da bia wo tere so ya Asante region tutu firi kuro ni mai na kuro nya ne dia asase ne ho dia Asante asase aho nya Asante region enti se o se wuti Asante to nkwanta amapai asase no so senya wo dia enti tutu asase no so yere pese be kom bebre o mo na ne dia no mo ho nto wo mo kom kakra so ti ase asase ya nya wo dia so wona nanom na be to ho na wona nanom be to ho no se be edua bi bu atobi so so ho enye wona nan ko ana baaye no bi ka ho nti wo mo ano mo ka ho no mo twa asa no enyam bia no mo nyina asefo adi bia na nti ye odua bi wo na akɔbɔ a enyina se nka se wo ne Asante ato nkwanta na mo ne Asante ye bibia bom ba mate mo ho ti na mo te mo ho no wo te ho de asase na to akɔpre ba bi fufura da asase ya bɔ awie o ya cha awie obi aten de so ese so free sampa ho na beje wo ese nka mo ka so mo ne Asante ato nkwanta apai no o se ko free asase no so because of Asante mem na kambeso wasa ko gina so kura bu asa abodua na Asante nyina kura hwe hwan ase enti hwan na betimi ni Asante hina konwa wei akɔkɔ to sɛ me so me dia konwa na fiti nsɛm enye ye metu akonwa yi mintimi ni bida uzu ntimi ni bida enti wo de na wo na so mo ani kɔ ho enti wo kɔ wachi kɔ hu sɛ akonwa no wo nko na mo de mudi mo na mo de ma de ba ya na akonwa no kɔ mo de firi hin na ba ye so enti ne be bi wo hɔ a akonwa ne de ade ntra Asante ne be gya firi nsɛm Asante hene woni sika nkyɛ no woni animonyam nkyɛ no woni bibia nkyɛ no enti die na obɛhwɛ ho adwo akonwa firi nsɛm ne mum first ya na committee fo a na Asante hene di asɛm mo di no o mo ne kaya di ewura hwamɔ ba sɛ woni ho otu kwakra mfa asɛm nto hɔ ɔba ba begina de so ɔte ase watena sɛ hu sɛ mpanyifo no binom amoa no kɔmo ya manim kwase first ne Frederick Solomon edu we ne King Solomon won tibiem ese King Solomon na saa yɛ asaba omo di abonimu no asɛm a kan na ama makai omo kan bibi sɛ obi a wogina akyire gye sika ne bi di ye bia mo asɛm no mo kye sika ho ɛne yɛ sɛ obi ne baabi ɔde sika kɔ ɛne mmom obi agye ne sika so bɛka ama na anka ama ne dia sɛ nipa ne betuma wu ne mmom nyɛ Asante hene edua no so ɔhene bi kɔfa akyire sɛ wɔ boa na akɔgye sika no ɔbɛka ama no dia ɛne yɛ ɔmɔbɔ ɔhene kuro din so ɔte aseɛ ɔmɔbɔ ɔhene kuro din sɛ ɔhene wei wɔgye mi sɛ ɔbɛka ama me ne ɔhene na ankasa nkosi no sampa hene na na benya no because so say sɛ
obi ama wo se obeya ade ama wo na wa wo de kwa aha wo santehene de wo no wonye obi sika na wo be manhia wo de santehene na wo asem a wo ba enye ohene bi otenchen enti sa mo ohene bi kodaada asem ma misika na mekọ kan ama wo de a na sa anko ye dia sa ohene no so obo ni dua na se bi ekoba se wo no ba se bi anana asem yi kan bi ma me we de me de we ma wana ka bi ma me nye ohene na je na ade ba ko wo so mo hye ne so manhia ne se fokuo bi a wo de oda no enti wo de sika koma obi so onko ka bi ma no ne manhia nti ne obi retim ko santehene anim ahimfu bebere no mugo ne obi retim ko santehene anim o obi akura na chia no enye obi a na chia no enye obi kura na ba bi asantehene be fa otimi fa ho enti manya ho se wo de na manhia nti ko tam sika ma ne so ko ma wontimi ko ka ko takra pro ntimi tuma saa de na o sa ahimfu no bi hwe no mo hwe yie so enipa bebere do so mbe so asante ba sika die ma sika na memmoa ma sika na memmoa wona de enye wonim se sa nsem we nyina o kan ya pene bia bre bia makomanhia pen a yewura ka asem no bia na abesi mitirim bra baafo amanko atia ko yi oye no se ugina ho nyina mahunu so oyam hyehyew amamfo se ma misika na menka bi ma misi na menka bi ma saa na akosi yo ya wo mo de akobodua nyano kra don so bi za aye fense bandma hene o se na wona na no kra ala obedi na de no wonim ni din obisa no o se baafo wonim ni din o se da bi enso senka asem bia ba na saa na sefo no ba bedi akonwa ne bia enka bia bandma hene kra be ka se yewura gina konwa afiri ni nsem nenso ni na nkasa kra na otwa asa no ani din wo krata mu onim na emmomu no santehene hwe ho se bia wo papa bedi enti saa nkrofo we asefo ne mu me se manhia wo se santehene tena se no se be ka na katre kra bomu ade wo maame ebe wo maame be wo maame atre kra mu ntimi nka nso nkrata ne nyina wo manhia black yes also so nti e be sere sampa santehene nta wo mu kroni nkoso ene ye nyina ehia ye so on se nanse me ko bokina yi a me ko fa bijan ko yi na bokon tokwa yi de sampa belia immigration form ho mo de ye me a na okay aha enye manso ana asi wo ho a kamisa be funyam enso me hwe se ho me ntime ho ase akoso wo ho ntime pese me sa de asem bia me tu kwan na me passport kura me na mo amfa stamp wantim mama me ka kire me se me nko la ya ko po ti e be sere sampa fo eduane de omo hwe nane omo tie nchirechire mu no a omo hu se eduane omo abon ma mistake kire wo mo ede no mo fa nane duane omo koto de ne de omo san koto ma ponch na ne mo mu se omo dane eduane mo sa akwam twa e be fa so mo dane nko ade a on nane ne left debe wato obadaye ya amo bia mu so wadaye ya na nim so mo twa akoko ya na opri na ma fi mani hwe ni hwe se se ya twa akwa mo hu amfa bosu no so di ka twa ya no ka kire wo mo se ekon na mo de me ko mama mensa so mintumi ano beda ne nchem mpa me ho asem o kire di ya dase abusia nya support TV so ni wo afei na waba beboso anase enkomodie yi se bia se network na amwa wo no waba beduru se ampepansu ya ye ne black power ene bedi nkomo ye bedi nkomo fa eye duabo bi akoso wo sampa man mu ana nka babu se akira hwe anka minyamum dia me de baba panyi bayo sena wabo ahu na sena minim senka abusuafo ye pese ye hunu nti na minim senka babu se duabo no mu asem nti na me fa be mapanyi nti ya kyekere boa ene mami misem mami so ade maso bi maso muda nokra ne se wuso mu a minim ade anka memfa ase bogo ase obi be ma antimi nsore no ase sa na mbeti ase emum ayeboho nti no we wu ntimi indirect nko ba bia ade a emre otimi moamoa na de opeso ode ye bia otimi moamoa na se ya ade bia staff bia okay me de se mahunu da etu de ye ma ase bia na afa na obi hwe ye nti se obebusa nsen embebusa nsen edua bia akoso wo sampa bia na be adwuma anya adwuma mami okay abusia we de mami break kakra bi na yemfa nya bisa yiwie na yenso so amwa adawroma epese na odi nkomo kakra kwan da ho apam mienu nyansapofo na sa aba omo na aba na apam mienu omo na aba nyansapofo na apam mienu asuna ba na no tete me no kugina no so na me hwe so wahu asuna ba
ora o bo mensa bonkum so yo bo fo wada uruma asuna ba na nka na no mbidi duare bo no na ono na kamle bo na pammi no wo mitirim se me de bo no a pammi no agro na yedi a pammi no ni mitinza tamma bi yo bo fo wada uruma dua bo bi akoso wo sampa e pese hu se dua na o mabo na be ya adwuma pammi no be adwuma pammi no anya adwuma bi a pammi no ye dua na akoso wo sampa na anya adwuma pammi no dua na anya adwuma wo sampa pammi no wo fo man hwa anane a sampa fo no mbo dua no be wu pammi no o man hwa anane o mbe wu pammi no ebedu afia ansa na o ma wu pammi no bosume miensa bosume 9 bosume num bosume 40 days ya pammi no yema yo ne be woni e ka aya no mu ni misi yedi agro misi so ma hwa na ndio 40 days on be hwa ko 1 yo amo adawro ma wo ense mebre akoso papa do ma hene ho do ma hene adawro ma se ono na amwa samodua pammi no do ma hene na amwa na pammi no ba ko no de sei ono na de samodua me ka ba ko na wo so ma hia no Jafra nana Jafra yo bofo wadawro ma Jafra na one samodua pere no wahu na pammi no ya mpampa se Jafra timidia konwa na pammi no no kure so timidia konwa na pammi no to ho iti doma bizan mam se doma hina meginam bi woni yayi samodua mo no o matu kwan ana wo de bisi yo bofo wadawro ma samodua ba manhia no o kantam apammi no yo na ye omubodua no na samodua wo wa apammi no wa amabia apammi no omubodua na doma hene wo wa apammi no na hwe ono so amabia apammi no yo dua no omune doma hene dwene ho ansa na omubo apammi no omune na anwene ho apammi no omune samodua dwene ho ansa na omubodua wo apammi no omune samodua dwene ho apammi no omune na anwene ho apammi no omo ana do mo pa ko bodua na apammi no ka che dua we ti se tole true because ono no nkon kwagina mso ko bodua because ono akọ kantam adi nse se de asem be bi to bia ope so abuchafo aya na edu ba bia do ma hene nse egunu so no nya bi ni sa o mo nse nya bi ni o nse wontimi kan kire o hene se me ko bodua abi so now say so ojapade e firi onsa enti ko bodua na emum de odi ojapade na nim no bo na mane ade na onyina hobi minim se bi kura wotu kwan se woni mu hwe atache en twantronto obi aso mi dua be ya adwuma me ka kire o plain se dua we be ya adwuma efesos nega wa mo echema untumi dua man kan se fie dua wo bo anya adwuma ka kire plain se anya adwuma okonogo po nyina amfa mi dua be ya adwuma me ka kire dua we be ya adwuma enya adwuma me ka kire o plain dua we enya adwuma abusia yamfia kwamo nsa ha fina ko wa ye be ye program awie bia be didi atem bia ye do be ba ye be ba bisa on se ade ba ko wo mu se social media dey amane hawo on se asem to social media obi an kire na adwe obi an so kra na be ka bia enya obi an na be ka bia ma ye kura so mu twa hu di atem so mu di matem social media ha me na emu ma da wo be fa manum asem de akoya ade papa bi no sa da na me bodua de wadi watem no fo no ma se ya di se bia bibia to no na wo kra de wo mo kuma wo guess ko mo kuma sure guess de omo ya da mi o obi nyina me guess wow awusia ye de enkomo ni sa ye besan ba na nsam ahodo ekoso wo oman yi mu efa asante ho maka kiro se ye ne amanyofo ni ngomo o na amanyofo dwumadie ye nkoho kire bia dwumadie no mu di ne ehunu se ye ru asante hene na hemfo nombi wo mu ekosi na na nwa na sa hemfo wo oman yi mu wo mu koho ene ho de nyansapo ye beba efiri se ye po no nyansafo nko ne timisane itina da ye ne black power ene bedi nkomo mimi din dia so na ba
Kofi Mensa Abrampa. Yɛde sampan sam no ebesi ha. Na yɛde nkra ɛne afutu a Black Power de am wɔn so wɔn kɔdane. Ebisa ahodo a yɛbisa na ne nyinaa si ne pɛpɛpɛ yɛ mu nso. Yɛde ne nyinaa ma ne mo yahwɛfo ne etiefo sɛ momfa mo wɔn man ne asomdwe ɛne ɛpɛ. Ɔbɔ de yɛ adom a yɛbɛsan so ahyia ɛwɔ afidie so. Kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadɔre sra. Tanyini wɔntena fie ɛma aseduamfo. Blani pie firi mantam bahin sɛ pin. Ɛnyɛ nkwande wa na yɛ sotoro no wa. Ansa na odi ase be fita na no makɔde ebrensi am wa otua ne nsɛm mogya mo nim hu bi. Duanani wie klaman. Wo yɛ sɔfo kra wo nyɛ yie bi. Tonte yɛ no nsa ne yɛ fa. Nyansapo. Aboa ntaka na ma na yɛ kɛse na ntakra aboa ne deɛ fa nyinam kwatere kwa. Mada woro ma ntoma yɛ fɛ. Ni din de sɛyin. Ni din de Obama. Akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam The family honhon hia na America sa Sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame